Hallelujah. Ede nyankopon aseme ma wakwa abade ba uti ase senjumedie yi so. Se de enim de bia se brada ne ya oda. Ye hwehwe Bible no mu eye mu pensem wo Mmebusɛm ti eduasa baako. Ye hyase efi nchichemu baako no ana ya afi yedu nchichemu du. Na nchichemu du no ne okan se oyerepa hwan na ebenya. Ne bo den echen ahenepa odofo smedin kan hwehwe se de abrofo beka se virtuous twi ne de o se oyerepa virtuous woman virtuous wife oyerepa no ne nkyeremu ne se oyer no etimi gitumu se menye basabasa sebia menko bro nye niama basabasa na memfa cigarette nsima no memfa drugs nsima no na ema menye basabasa Bible ni kyeremu say obi biara oyerepa no obi biara brofeka so ye virtuous wife no say nipa nani da ho na afi ne bo nso esomobo ne bo ye den echen ahenepa ye kan ahenepa ye nyina nim say ahenepa de ne bo ye den na oba pa no ne bo ye den echene ahenepa no odofo eya asem tietietia nanso emu odu sa nipa no ye obi a meka ne say nenim anya hare nenim odu ono ankasa na brabo ne kasa ye ne ye enti ema meka sa brabo na ankasa edimande se obi ebebu se obi be fero se obi ebeyi ne yem na waye wadoye odofo ye hu ne se so obi yo oyerepa a ne bo eche ahenepa eboa anase ne bo esombo a enye onu mpo na ohyen ne totrobento eyomo etwa ne ho ehia no eno mutimi di adanse se maami we die oyerepa sidi osifa eni nipa kasa emfa wo so ye pani ana wo abofra ena se the Bible kano onye obi a obi kunu na obu ne keke na mo ono ankasa ne kunu obu no obre ne ho asema no ne kasa ye ewo ne mofra nim eyade a edi impuntu ene nchechire papa edi bre mofra no edi bre busua no edi bre aware no ne yehu ne se wo boye din ne nti no wo makwan ma bibiara emfra emba wabrabo mu esanse wo ye oba pa na wo bo nso esene ahenepa ne kese nye sika ena yede hwewo anas yede weewo na emom wo bibia wo ye bia edi adanse ese wo ye obi a onyamesuro ahye wo ma nti se waware se wonware ye no nyame asemi eba ede ma ye nyina se ye bese ye ayerenom a ye oyerepa a ye bo esne ahenepa dia ye ma nyame suro endi yen kan nyame asem nti ase ye nya nyame nkronkron so de bedum yen na esesa ya brabo ma ya brabo efata oyerepa ye bowudin a no obi anim so asemesi de ne kunu bonya efise oyerepa onyankopon hya no nyo kese ebra wodwendwene Mmebusɛm eti eduasa baako ho onyankopon kasa emma yenimde ne nyansa onyankopon kasa emmoa ye kwan efa so eware na yenware enhye Kristo din ne onyam na eba na sana obie wano a ensem efi wanimu ba na de nkranhye ne mpuntuo ede bre afoforo nso onyankopon hya bebre minimse obecha asem no na wonya subscribe nso a wa subscribe
na waboa me ma yɛayɛ ɔsɛmpɛkani adwuma na yɛde ahyɛ Kristo Yesu din anuonyam. Onyame nhyira wo. Enjoy your day. Bye bye.